Hi, Elmofra, and your muofa. Oh, me mamma baba. Twi Learning Headquarters. Twi Learning Headquarters. And ne, my crowd do se muba bisia adie. You, ye baba bisia adie. Muni die babisia. Ye baba bisia. Twi achre die. Doyaji. Mo ye bisia twi achre die. Moya krado. Yankwe. Kase jina homa anka apre amango kase mo moya die be kase be jina homa brodie banche be wubetimi achire enioma be edikan mo waya die de kase de jina homa dombe dondo de dadewa afe sheshe enioma de eshasiye de kase de mo waya die wahu obia oni etre da debi yenyina yewo etre enti fonsaka uti wofa utu etre etre fonsaka uti your friend is saying etre ene chire senie ye hu ye fe esifa etre jina homa etre kase mo moya die kase
Epono. Epono. Bue epono no. Apple. Apple. Yidware wo epo mu. Apple. Enso. Eta. Kase. Afi. Hwehwɛ enioma ebenwa. Akyerɛdeɛ edikan. Akyerɛdeɛ a ɛtɔso gyina hɔ ma frankaa ɔman biara wɔ frankaa America for frankaa ni Ghana man frankaa nso ni kase hwehwɛ wo mpatam na hwɛ ade a akyerɛdeɛ edikan mo maya deɛ Get. Kase. Get. Jina homa. Ghana ye omai sronko. Ghana na wamuka kasa chi. Ghana. Kase. Ghana wo agudie bebre ebi ti se sika kokko Ghana ge gari ge afi hwehwɛ wo mpatam na hwɛ akyerɛdeɛ a ge edikan ge mo maya deɛ he kase he jina homa hein he owiano ma ye hein he afi hwehwɛ wo potemu ho na hwɛ enioma he edikan he mo maya dear ye akyerɛdeɛ a entai enhyɛ edin ana asɛm ase etimi hyɛ emfimfin ana ekyiri kase
Ewo chi. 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 To me. To me. To me. Me ye crowd say what asiye. Afi hwehwe edin ana enioma ewo wo mpatem a akyerede ewo mu. Kase mo maya die. K. Kase K. Jinahoma Kosia Kania Kotoje Kase K. Wohu bibia ewo wo mpatemu a ehya asie K. Kania ewo yendem. Se esumba yeso kania. Anope bia midi kosia mienu. K. Afi hwe patem ho na hwe edin ana enioma K edikan. Mo moya die. Kase Jinahoma Mame Mankeni Imre Kase Afi hwehwe wo mpatemu ho edie na edikan. Mo waya die. Kase Jinahoma Entuma ana Inkruma Intos Enkrata Kase Afi hwehwe wo fie ne wo motem ho na hwehwe biribia edikan. Kase mo maya die. O Kase Jinahoma Ojain Opro Osiani Kase Afi hwehwe wo fie
ana umpatem ho se wubehu ade a o edikan a o mo moya die o kase o jina homa owo osuno kase o afi hwehwe wafie ene wo mpatem ho na hwehwe enioma o ehya ase mo oya die pe kase pe aboa be nesu kwe eye prako pe prako kase pe jina homa premo se wo hwe embre na wutimi hu se premo ato premo pe afi hwe wo mpatem ni wo fie hwe se ubehu bibia ehye pe ase pe mbo moya die r kase r eye atweredia enta enhye asem ana edin titru bi ase timi ehye infinfin ana ediye adeyo asem ewo shre pra ewo abrofo kasem no etimi jina homa edin ahoro te say roots Richmond Rebecca afi she wabontin so ana wo mpatem ana wo fie nepe edi a r ewomu ana adeyo asema r ewo kase r mo waya die se kase se etimi jina homa sekai samina
Samina. Sapo. Sapo. Me de samina ene sapo edi dware. Samina. Sapo. Samina. Kase. S. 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 Afi. Seni yene dano. Sheshe wompatem. Ana ufie. Enioma. S. Edikai. Kase. S. Mo. Moya dear. Te. Kase. Te. Ye atredia ejina homa. Tum. Ting. Me papa eye ting. Me mame eye tietia. Te. Jina homa. Toma. Minua ba ede toma egu nase. Toma. Afi. Shewu fie na wo hotem na hwehwe enioma te edikan. Kase te. Mo waya dear. Kase u ye atredia enhye asem ana edi ase. Etimi ewo imfimfi ana echiri. Eti say suku. Debia emofra ko suku kosua ade. Suku. Wukuadei meko asori. Kase afi hwehwe enioma ewo wo mpatem ana wofia atweredie ehim ana otise atweredie ewo mo waya die. Ye atredia ejina homa wiem shen
wiem shine. Ye tu kwaya ye fa wiem shine. Wiem shine. Kase Jina homa woma Jina homa wedro woma wedro yede woma eni wedro na wo fufuo yede woma ni wedro na wo fufuo Kwadwo Sheldon beka se Bass Mo my dear Yeah, atredia. Itumi jina homa. Yoma eye aboa bia yetina so ana yede niema etina so editu kwan. Yoma. Yane ye bia yeja ye nai. Yane ye bia yeja ye nai. Yeah, timi jina homa. Yare. Se wo yare. Na wa wo fodo wo ko asupiti. Ana ayaresabia. Yare. Kase Afi shewon patem ho. Na hwe bibia. Eshase. Mo ya dear. Abusia eye meniji se monema atina ha esia chi atredie nyina minimse mwani aje minimse mwasua dia pa emre semuno yede eniema ni adisua die bebre beba ama yede asua chi atredie ni nyina misrese ubekoswa ahwesini na wasua senie atredie yi etie senie ye kano ena senie uhunu wo abrabomu ye krado ebe ende niji se ubepe video yi na wamia subscribe button no na wadi ama afoforo unuanom na omunso esua chi kase yi medamwase enunti yesa abehia da foforo midomu nyina eyemu wofa bye bye.
G, H, E, K,